For me church will be a ho kwaba edeba by Grace TV. So me di se twedi ampo Yankopon dom ohonam nyina wura nyame obostro nya asase na homo bro na dom ne bambo nti abusuafo yi na ye ho ye nyame sa de yankwa ache bia share bia live on YouTube by Grace TV na mo bi akwaba esan ma yi na ye ho official pa na me se twedi ampo Yankopon eje obostro nya asase so no nyame odi ya share bia asase no ono amfa yankwa enkopem afi awie sa bre mu aye den na apemeti gu yimisre nyame se wo moye ho ban na onfa yintwa afin wie enkowura foforo na bibia nkoso yi asomdwe emfa hye din kumko ni monyam e wo yina in Radi Yesu Kristo di munti amen abusia mo bi akwaba adeba by Grace TV so ene bronya kwasiada ya onum se ya gidi na se ya Kristo for imbebre na yakọ asore ekoda nyame ase se wabọ ye ho ban akwa ya hwe ye so ama afia akwa aparity nti yina na ye da so ne se bi ene bronya kwasiada na afei kwa wie de si behia mu abusua na anka eye nigye si behia mu a na anka eye osebo ye behia mu a na anka eye kyese ensem a bema yi na ye ho atoye ensem beboa na aka yi na ye bon so unfortunately abusua reho mu ya hia enede ya anya digye semti na ye hia enye sa na mepɛ no enye sa na mgidi se ye gina ye pɛ ne se beba ne sa da bi ye gina ye pɛ ne se afei ba wie de ke behia mu a na anka eye nigye sem na anka ye osebo ensem a de otobeba nsem be kai na ye bom. But unfortunately, Uncle Banisa, yeah, Sabri Shami, news I did between I and say because I was something, you know, a legendary high life musician, I say, Buamanfi. Sabri Amnoka say the Epapam on Kantias form. Yes, legendary high life musician, I say, Buamanfi on Kantias form. Now, at the Echineno, and some can see me in a sea. Yenina Yara was some, said the magic can, yes, I a panel. But of course, and some can see me in a sea, or your mind ganem. I say, Buamanfi. Legendary high life musician why nyame dia sanso ena ofake yigina ni ofake yenu abe ma osanju TikTok star osanju ya we nyame dia be sa abosome miensa ene nan mu ani no sabi ni papa ya no aka kira ene we nyame dia kwa kira obi abehu na of papa intimi ntina na otini so ma ye ma brown be chin re ebe share ni nkwan ni ade no ade chin sabi osanju papa enso ayi nyame dia enti ensem no emu eya ensem no eni enyan pa sanse na bro nya kwasiada abusua de ema ne ha adwen no na bro nya kwasiada ya yi na ya kwa so ya koda nyame ase na ya to aso akwa en ma hwede nyame be no sabi anti asem de ewo mienu ena esi ya man Ghana de di kan se be di aka cho no asebu amanfi high life musician e bia na woni asebu amanfi e be ka na wasem kakra ya cho one of the greatest high life musicians omo aba ye man Ghana mu ha and afro Sanju papa now ye kasa asebu amanfi a won hwan asebu amanfi hwe tamdo de so oda so bi na wo hwe obie video no na wo hwe on the pictures me na danchen baako ye da ase ye no ye Sanju papa na ye nua be mo Sanju and afro no ane maame amono ya sabe amno kasa e obusua wo mu na enti ase no esoro ho asebu amanfi ya ono no ye high life musician wato nyuma wodo bebre ewe ye man Ghana mo na asebu amanfi nyum ni bi obeto ye on say onyum bi atai bopa sika kankan wo mu ba bia obekwa yi ase obekọ pa abase ne ade amanfo boss anyo no kankan wo mu obi sika wanya sika kankan wo mu na ha no asebu amanfi na boy na nyum ya obo ebi eno no and afei on say onyum bi kan ewu na nsamfu an you kan obewu an kan so a obewu kan ewu na nsamfu an no so asebu amanfi ya na oboy ya sabi am no ka say de why nyame etia na busua edin asebu amanfi na dan so no enye ono ankasa ne din eno no etia ne se ne din ankasa ya wo ye to no kwabena wusu ense me name prokope edin ya wo ye to no kwabena wusu na mom eba no entertainment circles no mu a anya didin say video friend ya asebu amanfi na ne nyina ekokobai ochem se ne master ene Alex Konadu yeni Alex Konadu yi pa busua on Alex Konadu so ye high life musician and asebu amanfi na ne master no Alex Konadu free kwabre me amikrom kwabre de makase kese Alex Konadu na bo asase ase jai swe asase ase jai swe anu medin sinabu obofo ni wan na de ha na de ewo de anyako eja asase ase abu abuja ni ba wose na de ewo wi amane bo Alex Konadu the boss anyo no and Alex Konadu koya asa bo esia na wa awieye memre na so na sia na wa na bna entimini ono na boss anyum no ndi etie ne se on se aka na tete ni ho bi bet obi a hya nwom to ase a
ɛyɛ na mpempem ɔmo ehia sɛ ɔmo benya panyin bi yɛ a ɔmo bɛ obroni bɛka sɛ ɔmo bɛ understand na anaasɛ panyin bi a ɔmo bɛsua no nkakra nkakra afa na nnwomtoɔ no na afutuo na ɔmo de ne nan ase de saa berɛ no ebi apɛ sɛ ɔbɛgye din a wodi panyin n'akyi ɔkɔ baabi a na ɔde wokɔ na ɔto nnwom na nso ama akonya na nso wɔto nnwom na wiase ehu nkakra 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 nti saa berɛ no deɛ ateɛ ne sɛ ɛyɛ ɛsɛ bu amamfi a yɛka n'asɛm yi na ne master ɛne Alex Kwadu na ɔkyerɛ sɛ kwan a ɔfa so a ɔbɛnya a edin Asebu Amamfi wɔn sɛ Asebu Amamfi deɛ ɛte sɛ wɔyɛ bɛrima bi a na ne ho ɔden pa na ɛbɛyɛ kyerɛ Asebu man ɛwɔ mfimfini man ntam mu na ɔkyerɛ sɛ ne master Alex Kwadu saa berɛ ɔno ne kɔ ne sɛ ɔmo kɔbɔ shows ne adeɛ a sɛdeɛ bi a yɛmfa afidie wei nsia yɛnyɛ wei yɛntam wei nsia a sɛdeɛ ɔno ɛyɛ Asebu Amamfi no de ahoɔden bɛyɛ no ɛne master Alex Kwadu hwɛ ne sɛ ɔsɛ dɛbi ɔmo ɔden dodo nti ne wei deɛ wɔyɛ Asebu Amamfi ɛno na ɛbaa yɛ a ɔbɛnya din Asebu Amamfi no ba ne din pa yɛ de wɔ no ɛyɛ Kwabena Wusu yes Kwabena Wusu ne din a yɛde ɛwɔ no na ofiri Asantema mu ha yi a ɛyɛ bea yɛfrɛ wɔ sɛ Ɛboakwa Asenema so ɛhɔ ɛde ɛwɔ Asebu Amamfi hɔ na ofiri menka ne saa Ɛboakwa Asenema so yɛwɔ Asantema mu a ahɔ na yɛwɔ no yɛ onya mfinhyia tie de abusua ɛwɔ sɛ yɛwɔ obi a ɔhwɛ a na adom akyɛdeɛ bi wɔ ne mu obi a ɔhwɛ ne nneɛma a ɔyɛ a akwada yi biribi wɔ ne mu daakye obetumi abɛyɛ biribi de aboa ɔman no enti in the person of Asebu Amamfi ɛwɔ no no ɔmo hwɛ deɛ na ɛwɔ ne mu na asɛ nnwomtoɔ kakra wɔ ne mu a ɛna onya mfinhyia bɛyɛ sɛ aduonu nso 27 years afei ɔyɛ sɛ dɛbi ɔbɛfa nnwomtoɔ n'ankasa na wato ɛde apie nti afe apem ahankono aduoson nsia 1976 mu ɛna Asebu Amamfi ɛhyɛ the professional music career ase saa abere abusua na wɔ mfinhyia aduonu nson 27 years in 1976 sanse yɛ wɔ no afe apem ahankono aduanan nkono 1949 to 1976 no 27 years ɛna ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa nnwomtoɔ no serious paa na watoto nnwom a ɛnya asɛm ketewa ne nnwom a ɔhyɛ ase ɔtoto na medika aka sɛ ebi ne sika kankan wɔ mu nnwom no ebi no ɛhwɛ obi sika kankan wɔ mu kan ha no ka ho na afei kan ewu kan wo kan sɛ kan ewu ne nsɛmfo a nyinaa ɛyɛ nnwom no bi a ɔbɔbɔ ne kakra na sɛ medika aka kyerɛ no ɛkwan a ɔfa so obɛnya asa din no ɛno no na yɛhwɛ ne ho asɛm mu kakra na yɛdi ne ho nkɔmmɔ kakra na afei biribiara awie yi a ɛberɛ ɔhyɛ aseɛ at the age of 27 1976 no ɔdidi mpanyinfoɔ kakra akyi na ɔto nnwom wei na ɔfa ama ɔkyerɛ sɛ bɛnnwomtoɔ yɛ a ɔto yɛ no sɛ ɛma wiase bɛhu no baabi nansen a ɔne agya kɔ bɛyɛ interview ma ɔkyerɛkyerɛ mu koraa kaa sɛ scanan no deɛ saa berɛ ɔto nnwom a wonya din nanso ɔsɛ saa berɛ na ɔmo musicians no nnwomtofoɔ no yɛ ɔmo na yɛ dwumadie no na wɔn hyɛ dɛ ne tumi ɛwɔ producers ne so te sɛ bi a meka sɛ koraa producer ka kyerɛ sɛ o mekotwa o cassette a mekɔtɔn anaasɛ mekotu sɛ mekɔ a deɛ ɛbɛtɔn na meba a emu bi mede bɛma wa saa berɛ no producer kɔ a wɔn nka ne ho te bi a producer na akɔtɔn bi ɔba na ɔka kyerɛ sɛ sei ne atɔ matɔn na ɛnte saa ontimi nkyerɛ ne hwee deɛ ɔbɛtɔn no mu na ɔbɛpɛ akra ɛde ama wo nti papa no yɛ obi a ɛfa na nnwomtoɔ paa deɛ abusua wabɛboa paa wabɛboa na nnwom no bi madi kan akara sɛ kan ewu ka ho so na afei sika kankan wɔ mu na nnwom baako nso a ɔbɔɔyɛ ne akua foriwa ɛno no kyerɛ sɛ nnwom a ɛdɛ paa kyerɛ sɛ nya asɛm ketewa afei ntoma frɛ mu ɛno nso yɛ nnwom no bi a ɔbɔɔyɛ afɔsan nso bɔ gyaesun ɛno nso yɛ nnwom bi a ɔbɔɔyɛ ɛna afei wɔsan bɔ bama so ɛno nso yɛ nnwom no bi a ɔno asɛ yɛ papa Asebu Amamfi a na wayɛ nyame deɛ yi ɔbɔɔyɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa ɛnso so ɛwɔ hɔ na yɛhwɛ n'abrabɔ mu ɔdiki aka kyerɛ sɛ 1976 na ɔhyɛ nnwom to ase ɛwɔ ɛsɛ bi yɛman Ghana mu ha sɛ kakra afei ɛnam sɛ ɔhyɛ ase 1976 no nyame hu no bɔbɔ yɛ n'adom ɛma afei yɛka nnwomtofo efiri Asante a saa berɛ ɔmo bɛgye ntrɛha na baabi a ɔbɛfɛ bi a yɛnim wɔn a na Asebu Amamfi ɛka ho bi yɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa na nso ɔno no nnwomtoɔ no ɛda nso in the sense sɛ ɔhwɛ ne nnwomtoɔ no a ne nnwom no wotie ne nnwom no a asɛ ɛwɔ asɛm bi a bɛka a ɔne obi wɔ asɛm a bɛtwi no asɛ ɔtumi ka asɛm bi wotie asɛm no mfeɛ bɛyɛ sɛ du akyi na asɛ ɛwɔwɔ biara ne sika kankan yɛ kan ɔn sɛ obi wɔ hɔ bi a ɔtie nnwom no a ɔnyɛ ne ho nyɛ adwuma a ɔmesrɛ me ka sɛ bio nyame ho yɛ nyinaa mɔbɔ no ɔbie kwan no nyinaa obi wɔ hɔ a ɔno ɔmmɔ no mmɔden sɛ bi ɔpɛ biribi ayɛ da biara na ɔtena dɛm fam da biara ɔne nsa hyɛ dɛm fam na ɔte hɔ din but ma ɔyɔnkoɔ bi ɛnko nkɔ n'anim nyɛ n'adwene sɛ o sɛbi mesrɛ nyame sɛ ɔnto nsupa gu deɛ meyɛ so na ɔma deɛ meyɛ nsi yi nyame ihu nipa no mmɔbɔ na watie nipa korɔ no so frɛ na nipa korɔ no ɛnwom to anaasɛ adeɛ nipa korɔ no yɛ sɛ so no ɛyɛ yɛ ama no a ɛntɛm paa saa nipa yi a ɔno te hɔ nyame sɛ ɔbɛpɛ biribi ayɛ ama no ho ɛbɛhyɛ ase aka o wakɔfrɛ mu
Ghana ade ni sikaduro wakɔdi sei wayɛ sei ɛna ɔfa ha malam bi na ayɛ ne sei ne adeɛ nti wotie saa nnwom sika kankan no a na sɛ wote saa woka wɔn a ebi ɔkeka nipa ho nsɛm ho ɛka nsɛm ɛde ɛtete nipa ntɛm woka nsɛm de gu nipa ho fi no a ɛyɛ dɛn a wotie ne nnwom no a ɛbɛwɔ ɔkakra ɛho sɛ dɛbi ɛni kwan sɛ ɛba saa nti ne nnwom no kura some special punchlines a wona asɔ wote deɛ wona asɔ wote sɛ wona asɔ yɛ hwan ɛdi a ɛbɛka ho ebi ne kanewi ɔkanewi na nsɛmfo ahi because ebi a wotie nnwom no a maybe no obi na ɛwɔ baabi no obi ɛte pɔtɛm nipa no yɛ adeɛ bi a ɛhaw etia ɛmoa wo ɛma nneɛma ntumi nkokɔ anim wotie nnwom yaa wosa adeɛ a woyɛ ne bi ɛha obi nipa no ɛntumi nka nkyerɛ wo a so wotie nnwom na one day nipa no bɛka kyerɛ ɛbɛwɔ wo nti asɛ na nnwom no ne nnwom a ɔbɔ ebi akura punchlines a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso wɔn eki aka kyerɛ sɛ ofiri ɛboa kɔ asenoma so nti wɔyɛ atwomani de hyɛ kronkron yɛ ɔfra santima mu ha yaa ɛnso so wɔn a ɔnso wɔyɛ obi a ɛba ne stage play sɛ yɛnkɔ bɛdwa mu ne dwumadie a bɔdwa yɛnto nnwom a ɔyɛ obi a ɔkanya hɔ paa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na deɛ kyɛn sɛ asantima mu ha yaa na sɛbi ofiri asenoma so ɔboa kɔ asenoma so na asantima mu ha yaa na ɔtena yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso so ɛwɔ ɛhɔnom na ne band aso wɔ hɔnom a te sɛ obi nyame deɛ kwa ne band gu so a asebɔ mafi band yɛ a wɔtoto nnwom ɛkyini ɛsɛ bi wɔn bɛtoa so na ne legacy din a wɔbɛgyaeɛ no deɛ ɔbɛyɛɛ no wɔn bɛtumi atoa so ɛnso so ɛwɔ hɔnom nti kɛnɛ ɔkakra asɛm kakra ɛna abusua nyame a adom ayɛ nsa ka bi na yɛde abɛsom yɛ nyinaa ɛnso so ɛwɔ ɛhɔnom nti ɔde ɛsɛ nyame sɛ ɔno anye yɛ papa Asɛbu Amamfi kra na ɔma ne bɛ papa ɛntena 1976 na ɔhyɛ nnwom to ase na wɔde kia kasa wɔsɛ de din Asɛbu Amamfi yɛ ne master Alex Knedu asase asɛ gyae soɛ ao asase asɛ gyae soɛ Alex Knedu na pɔɛ na ɔsɛ na pɔɛ sianawa nafa ne ntimi nie sianawa na ne ho ɔfɛ paa ho ɔfɛ nti ha mhyɛ ne nti kakra ti amfɛ nsi hɔ ɔsɔbo afɛ no bi amawe awieyɛ bemrɛ na so na sianawa nata ne ntimi nie na ne master no ti saa bro ne master ne kɔ shows a ɛkɔ ɔtoto nnwom wɔ miamia na ne master ne hwɛ sɛdeɛ ne ho ɔden na ɔtam wei na ɔfa wei ebi a yɛmfa ɔn sɛ yɛhyehyɛ mfidi saa bro bi a mo na mo hyɛ mo mfidie na mo ato mo nnwom ayɛ adeɛ na ɔhwɛ sɛdeɛ bi a ne ho ɔden no timi tintam wei de wura na ɔfa wei de ahyɛ ho ayɛ wei no a ɛna master ne de saa din no ɛto no nti ɛno na ɛkɔ bae Asɛbu Amamfi ankasa yɛ a ɔno the original Asɛbu Amamfi yɛ na ɔyɛ obi a warrior a ɔbɛkyerɛ Asɛbu man ɛwɔ Mfanteman mu na the central region ɛna ɛpapa Asɛbu Amamfi so Kwabena Wusu ne din ankasa no name ɔno deɛ ɔyɛ Asanteni yɛ ofiri Atwoma ɛsɛbi ɛboa kɔ asenama so Atwoma man mu hɔ na ofiri na ho ɔde nti de sɛ de ne to no tim sɛ bebree na ebisa sɛ na deɛ Asɛbu Amamfi na de ne papa na sɛ bibi na Asɛbu Amamfi warrior na de binya ne hwe no nkyɛmu na de ama no but no pay na beto dwa sɛ yɛ papa no wayɛ nyame dia awerɛhɔ mu yɛ papa Asɛbu Amamfi Kwabena Wusu ɔnka ate asefo ho sabia mo kase abusua very sad isan sɛ mediki aka sɛ next Christmas Sunday ɛnyɛ deɛ na yɛhwehwɛ nie nyinaa ne akoma so adeɛ ne sɛ yɛbɛhyia bi na nka yɛ nigye ɛne Osebo nanso akɔba ne saa ya ɛnya asɛm ketewa akora nti afi apem ahankono aduanan ɛnkono 1949 ɛne yɛwɔ ɛyɛ Asɛbu Amamfi Kwabena Wusu in the year 1949 ɛna yɛwɔ no nti sɛ wohwɛ mu a afi 2025 yi mi or 76 years yes afi mu ɛna obɛwura ne 76 years emu ɛna nso abusua fofi antwata na wadware aba mo nti wayɛ nyame dia ya pa ya kyɛ sɛ yɛ ho hwea enyi nti so nyame sɛ ɔno ahu ne mɔbɔ na ɔnye ne kra na ɔma ne baabi papa ɛntena na dan kwa ma yɛ nyinaa yɛbɛhyia mu na yɛato aresodwom na afei yɛne ɔsorosoro hene aka bɔm na bibia enso ayɛ da buzu anya Asɛbu Amamfi nko na yɛ nyame dia ɛkyɛ sɛ ɛnɛ da bi onya kwasi ade afei ɛdi yɛ bɔne paa o ɛwade hu yɛ mɔbɔ donfo papa Yesu hu yɛ mɔbɔ na buzu yɛ nyinaa yɛ nso nyame sɛ de esi afei mu yɛ hu afei nyame ma bi nsi bi na me kwa yɛ hyɛ ma beti wa yɛ nyame dia em sɛ bɛ busumi asɛ na ɔtwe nsa na kwa yɛ hyia ha yi a beka bia yɛ no bi gyina ne di nkɔma me sɛ nyame sɛ ɛwade hu yɛ mɔbɔ na we de nkɔma no mpem wa yɛ sɛ nyame na sɛ yɛ kan aka sɛ nyɛ yɛ pɛ ne mu agya na ɔkɛse ne pɛ na na yɛ hɔ agya yɛn ka bi nhyɛm ne yɛ sie ni na ɛnyɛ ɔno nko a ɔsanju papa nso ayɛ nyame dia ɔfaki TikTok a ɔsanju ne papa ɔno nso ayɛ nyame dia ya na abusua deɛ kɔba ayɛ ne sɛ mame nkyerɛ mu yɛ sɛ
on say omo de omo wo eboa kwa area ho atwema kofodua ne menhia area ho no mo na Osanju papa of ake ankasa de ono ofiri Yamfo abuja team yo Osanju papa ankasa eye of ake ofiri Yamfo ye wo ahafo mantam no emo that is Tano ahoye Tano North yes Tano North ho na Osanju papa efiri na nso awade na ja ba abehia Osanju ma me ja mu na kakaka mu na etibo mu kakaka na yim sare ho mu Osanju ma me ye nyame dia ya e ma chese Osanju e patani bia na empata ya nka bia nhyem and the area be ma Osanju. Best abosome mi ensem mu ani. Akohwe ball, once on Barcelona fan, akohwe ball, football, basketball. Aba ma da so no kra. Abusia me kan me ni atata ni so. Ye radi hu ya mabo. Abusia akohwe ball aba. Once on Barcelona fan, akohwe ball no kra wi e o ma o mu ne ne wo ho chese sa abre no kra na o mu di ball no ho nkomo e ma we ka sei. Na we ka sei na we nsu ye sei chese o mu na di odo abom football no kohwe obi ani age amadu abi kwa na osi team no Barcelona team no odi eche no players ne moa ene ball players ne bi ball ha adwen ama video no kwa beto abonti that was just a new one day just some few hours later and ebeto you say Osanju Isremeka say yade ache no be na kodwa isabe no wa ye nyame dia ya busia be 3 months mo ni ama yi kwa yin so papa be spotlight and attention papa so ya mama na mama ground crack by you ne papa yi o che papa re e kan sem de che papa re ama Ghana fu na obi a e che papa dey say de si na ni nyan san say we lewu anche be aboso kakra chi wo banso wu won wa so ne wabusu yi a wo ni o mokoba ya o be kwa do be on o ye TikTok videos na de chicho we na o de e she ohun kwan na prekope wa ye nyame dia na e ha adwen pa eno na yi na ne bom pa e se jam nyame kopon papa mu bo na o mo no ho ban na onye na onye nije tie kwa nije e bra yi hu se enipa ni bi on se afi enipa ni bi sha se me TikTok videos ya be ko TikTok na enipa ni bi ene e videos e kwa ga se yes no kwa pon san se dia re won si aba no se nyame amwa na se bi ya nye bibi amfa ka papa no enfili se odaso a e wona ho oden na wote ase nko ade ene hia enti ma onye na ho bɔ ne bibia nsi nyame bɛhyɛ ne woni munyama ebia na kyena bi papa na akɔyɛ ne ho bɔ ne papa na akɔdi ne ho awu da bia na yedi mu nkɔmɔ yɛ kɔ ne gye sɛ yenya no bi ahyɛ ase a ɔmo papa ne yɛ video sama amansan nyina ehunu na wɔn so sɛ be ne rɛkyi kakra ɛna yɛ nka bi nhye mu abusua ade akyi ne yɛ ya beto ya sɛ papa no ɛyɛ nyame dia ɔfa kia yɛ nyame dia abusua in a space of even so there's a 1 year but what the fans are film pa ba mo wo mpa de pay afa sabi oyere afa pa afa kunu so aka ho eh abuze mo ya o se me ti asem no de sway mu na ye cost akra na ade a e ti se won se papa na o chese na na ye ne ya ze otai ka ne nan ho asem there's a report we go and say okoni krom kakra ya na okoni krom kakra na ne nan yi eja ye hwe ne kakra na won se ne nan no basa na bi o ho a aya na yo ni ma bi oni kwanse bi a odi ni ade ne kakra ni na doctor fo ahwa ma odi so kakra ja ina na ebu nyame mpa ese ono hu mobo emma ahoden bra na okoju ni krom aye Yamfo ye water no south no Tano North e wa hafo mantem no asantema mu ya na nso yade no sa akobai kakra ma oba Kumasi kra to bedu Kumasi achi ya sabia eni koju wo no ese aye nyame dia aye nyame dia ya busia papa just by bosumi eni na sabi eni no bi ni videos ano kwa me no di kan kala say hu eni bani agi san say de na esi no say ye nya nipa mama amen papa na che ne ra ebia na awerho ebikuna mo afia ati asfa asiso a nipa ni bikua beso mu a kakra na ye nyina obi eni agi so nyame na nkra no nyame na nhwe no so nyame na mo no ho ban mai na nka sabi on sense nta da mu biem na bibia anya boko para busia de esi ni Sanju papa enso nyame de anti sa sama be yo man se de mpanyufo ka woni nim sunsun masam kam yet ne dia jidi se okusia ne gere ene ne ba o Sanju
na ɔma kɔtoa so hɔ tɛne bi asa asɛm ado yɛ ɔman sɛ deɛ mpanyinfoɔ mesrɛ me ka anom anim sunsun asɛm ado ama mpanyinfoɔ ka me ati bi a ɔkɔhyia ne yere maame amu no ne ba ɔsanju na ɔma kɔtoa so hɔ na sɛ ne tiktok videos a ɔsanju ne ne yɛ aka no nyinaa so yɛ na wɔn ayɛ na abusua owó timothy deɛ bisɛ nyame sɛ nyame na ehu yɛ mɔbɔ nyame na ehu yɛ mɔbɔ na otu anam si deɛ yɛsan sɛ abusua ase tumi ahye do ɔsanju nua num bi wɔ hɔ ne nua maa num bi wɔ hɔ a yɛkɔ hɔ no kae si ehu wɔn but just like that abusua bɛyɛ sɛ afe no kɔ enye nuru papa but ɔde yɛfa ne sɛ afe mpo a abusua bi ase atumi ahye just like that a sɛ afe wei na no minim kyerɛ sɛ abusua yɛdi mu nkɔmɔ a minim deɛ minka bio but ɛgya bɛyɛ no dɛ yɛka nsɛm wei nyinaa wi ase de kristo sɛn ase nyansa ɔka ɔsɛ nyɛ deɛ mepɛ nso ɔdi ka sɛ agya sɛ bɛtumi deɛ a me nyame yɛ sɛ bɛtumi agya kabakuru wɔ mpare me ɔka sɛ wi yɛ no ɔsa ka sɛ dɛ bi ne mu nyɛ deɛ mepɛ agya nanso wopɛ na ɛnyɛ tia yɛ mekae sɛ yɛhyia bi mesrɛ nyame a yɛgyina yɛbɔ mpa sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ na wɔnyɛ ɔma yɛ ma ɔhaw ne amanneɛ biara ma yɛ so ne adeɛ but nyina yɛka wi a ne yɛde ataatoɔ sɛ ɛnyɛ deɛ yɛpɛ nti agya sɛ yɛwopɛ deɛ a na saa agya nyɛ wopɛ deɛ a yɛserɛ makuruwa yi mpare yɛ ɛmɔ yɛ abusua because me I don't know me kyɛ sɛ afe bi nie abusua afe bi nie 2025 o down ho aba o bɛba na sei o down ho aba o bɛba na deɛ esi ni yie adom wura ho yɛ mɔbɔ awurade tí ɔfa kee nso ayɛ nyame dea ɔfa kee ayɛ nyame dea ɔsanju papa saa bere amuna ɔkasɛ ti nnɛ sɛdeɛ asɛbu amanfi korɔ no sika kankan wɔ mu deɛ ɔbɔɔ saa nyɔm no sɛdeɛ ɔkorɔ no saa nso na yɛni a ɔsanju papa ɛyɛ ɔfa kee nso ayɛ nyame dea awurade kasa bùsùn ọ̀yẹ́ yẹn ká ka yẹn ho àfiwé yà yẹ̀rọ mi àfiwé kyẹ sẹ mẹtwi wọn àmì ntí ase o ẹ̀yẹ́ di àmì pẹ́ ẹ̀já ni ọ̀pá ẹ̀yẹ́ ọ̀pá pẹ́ tí sẹ bẹ́ẹ̀ tumi di à ẹ̀kúrúwà ìfá mi nkọ ẹ̀framá ẹ̀bá àwùyé gùn no sàn framá kọ́nà sẹ bá sọ àhàbà mọ́ sẹ́ tìmí tì ó. Chasi sɛ deɛ wuyɛ wo saa so na deɛ ho so bu enti akrakra mo ebia na ma ho yɛ biem yɛde afihyɛ deɛ yɛ na yɛaka yɛanom yɛnti na sɛne mene ahwɛ ati yɛkra nyina ebia na yɛma biem akrakra mo kwadwɛ Wachi dia ya rewo tina ma yeti ni suya Wachi dia ya rewo tina ma yeti ni suya Batapa be wa me fie jadu arewo mo Obana semu wena Obana semu wa sebu amefia musuma mo ni mpa musuma chima odi weja mona umani breyi nyakwa umani wechi sesa enyesa ni krabe dia we ho bebre ya no me Bidimi mami amesaja mo oni abusianfo ya mama refri na kosi ase wada o na wabre kokuponi ni menyina Faustina Foswe ya kosi abrimpo ma o Odwensa obeyo so my twentwen
akɔgyina kotie so da bi akyɛseɛ akaka mo ebi ana ma hu ni bie da ei afi bi nie 2025 yɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ oh I just can't control myself abusua kyɛ sɛ me hu asɛm a menka biem naanu yɛ a maame ti wɔ ha yɛ na mbɛgyina ayɛ aha yi a ɛna mɛkɔ meyɛ sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ na before that nana kwadu agyima rollins deɛ afidie yi aso na mene mesa yɛdi wɔn nkɔmmɔ that is lumba deɛ sɛ da biara yɛtwe apea yɛ a yɛka mo asɛm aban mu mpanyinfoɔ wɔtwe yɛ a wɔyɛ nyame dea dr omane boama no former asante regional minister dr sapon oboas is former ndc parliamentary candidate samuel abuaje afei peter anala sɛbi asrafoɔ a wɔn atwi wiemhyɛn ne adeɛ wɔn nyinaa wɔn abuye a na ɔwɔ tamale tamale central hɔ baabi alhaji kyɛ sɛ abusua wɔn nyinaa afei wɔn nyinaa ayɛ nyame dea wɔde yɛ kaakae mi nipa baabi na wɔkae wɔn afiri mu sɛbi wɔn ayɛ nyame dea awɛwɔ mu kaakae mi bi kɔsɛn na ebi afɛm ani so wɔde fa wɔn a wɔkae sɛ afuo emu 2025 yɛ no baamo wu abɛfa wɔn kɔ no abusua fa comment bra ɔde yɛn kaakae nyinaa yɛ ho fa comment bra wɔn afiri mu wɔn ayɛ nyame dea no fa comment bra na yɛn nyinaa twitwa nkɔmɔ mesrɛ wa na kyɛ sɛ me deɛ menyɛ me nua kyɛ sɛ mentimi me ba life ya akɔ na asɛ ma pepa m'anim kakra sɛ deɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi agyina so ayɛ but awurade dada kedi asante agona asaman de hyɛ dada kedi so ɛnya medi ya owó atumi de osiri o ama mesafo asa wansa abusua bebrebe Ghana ma yɛn kɔ adie na egya dem o egya yi de to amanfoɔ sɛ nsuma mi o ɔman yɛ ya wisia mo abronti ɛyɛ aho nsuma yɛ apostle Joseph an African Messiah kyɛ sɛ apostle Joseph no so saa ɛyɛ wisia ɔman Ghana ɛyɛ wisia mo abronti ɛyɛ aho nsuma yɛ o wei na adeɛ to yɛ ni o aso abo akɔ aso ma so ni efrogo yagogo fi wa wi wo yintia wei na adeɛ to yɛ ni o apostle Joseph we dada kedi owo tia egya de to amanfoɔ sɛ nsuma yɛ o ɛyɛ wisia mɔbro nti ɛyɛ aho nsuma yɛ ni o there is a man of this area to be say I tell you go cover with you say only many JBA o chassis kwame the girl they want capture me kwame na want capture me kwame mele wa masema ha me ho obadu ali na kwa fie ame na mafa koma se kwame onudo isaya na akosi adu fie se kwame o mani de tu ni ho fose na izeme isu ovina no kakamo abusuafo no kakamo kani wonti ya bia na ma hu ni pio da ti ma hu mi nei o mi enye de bebia iti ma ba mu nchen se enfamu sanye sa mote mi kanei enfamu nyum ni mu wa rusie sa na yakramo ebia na ma hu ye biem abusua kyɛ sɛ mo fa nkyɛ me ka sɛ metimi gyina na me boa adeɛ na asi no em sɛ kasa na ntimi ma abusua kasa na ntimi ma we de ebetwa so ne akɔ na hey asɛm mo ya honest bad voice honest there's only any play out bay just a bad voice asɛm honest me run na ho
Ernesto, me run now, just a minute, me nyame ho hwe. If I check my voice, name your ho. Ha. So that is the news. That is the news. Sabrina, Asebu Amenfi on Tiase. Why nyame dia ya pa. Ya enye asem beto 1949 na yawo Asebu Amenfi nese ne yehwemu a 1949 nese 75 76 years nti afim na service wonya 76 no ko afim no binya 76 years no so ewo ehonom ha nti mezi afiwe wo de fa ko bra de omo a okai omo a amai mu mpanyifo nyomtofo titiri oni ekai celebrities omo nyame dia wa afim no de okai bi afabra obra making kan ma na yenyi message se me free when afei dia ka bi mfa to aso Henry Kojo for just oh can I special may his gentle soul rest in perfect peace amen pa Henry amen afei my God is love today to no church mama me koy let me koy wadaroma and Christmas Sunday nti e ko da nyame ase wo hu yambo akraye no adom ahwe yeso yeah that's what team come adom ti amen after Dennis amache say bra kop na may God have mercy upon us yes and yes some kito Dennis she say ade no odwenwa o kana akosi say yeah abusuafo nhede oh after yento so wan bi na dwentre apa yes, so Dennis, I'm actually my kind of my mama God loves. So this is very sad. Mama, I some good. I just say, me shot the name. Say, hey, have you been here? Oh, rather who my boy. Dennis, I'm actually say, oh, you make me so sad. Dennis, you some good. You some good. Felicity Wilson, say, come on, we take her. Papa, Matia, mami, wadaroma. Okasa, mete, wadaroma. After one being. YBM. If you say yes, good day. There are very many films in Ghana at the moment. Okay. Oh, Matia Siepa. After Felicity Wilson says it's time for everyone to seek out, make our repent for the kingdom of God is near. No correct. Because they are here winning their AC their year TDA. Nyamen kwa you betimi ganya kwatwa no. Yes. Because abusuya, what the young share shaft yase. Akese abrempo titiro ahemfo akese ahema sabi egba asante no kwa na asante ma kwa nyame dia na mampo hene asmecha asante mampo man hene second in command of asante kingdom no askware mampo hema go so man kwa yemse last year no we nyame dia and answer this year me shadan kai ahemfo dodo na oh enye asante anko a okwa da state nso a atense wanchi man hema akran so na yi course this year yam I don't know so with this year ya dia it will share the SCC na me say sekoba SCC ka na ade an campaign for be nyame de kan bit me sika atom sabi bit me sika de omo abro mu nyame de but ya hwe musika omo nyame de ade abusua na me su ko no amete yi na me gina he na de aka me an say me hwe nyame de aka me an say nyame ti asfo nko amede mo bata no esan say ne mu na bia ne mu na nyese bia ne mu na menwa nkwaje because say nipa kese despite all their wealth their glory their reputation how famous they are their fame let's say wo aye nyame dia wa fame dia ene na ya tentenwo ye te nyame na anti mama Felicity Wilson me dey atwen pa nyame nko na wo se bata no nyame after one be na dwenche apa Dennis Amati say, bro, try to control yourself fast, please, because we need mate. After Dennis Amati, I would say. And after Dennis Amati, that kid, I had a kid in so Sawaina media this year. And after Dennis Amati, say, Apostle Koyusaf, I also in media, papa. Yea, Christo Asaf. Or in media, yeah. After Dennis Amati, say, Ajima Kodu, I, and Ajam Kodu Rollins. And I could Ajima Rollins. And also, so, or in media, the longest serving first lady. Oh, your mind Ghana this year here. On so your media yeah. Your voice in every night here the crack ben day. After and such you say, oh, Kobina Wusu, your name's a guy, or your name, my name's sick. And away your media, yes, sir. Yes, or so in Canadian Punyankopon say, on your mea when you must chassis and ye we here. On your mea when you not here, or any nano, yes, Reno. Say, oh, we are mobile. Now on ye are come as what they my own we are mobile. Now when ye cra. Inferior yourself on some only a mobile. Now, dear, you must soon a sign, a dear yacht Sabi, baby, yourself on share a sort tia, your name, baby, yourself on share a sort tia. Young quan, and quite one quan over there was Kakra, yes, see, within this year, you say, come out could say, I'm the only parish and quan. And quan was in the parish.
Everybody hu yɛmmɔbɔ yɛkra adɔfoɔ nyame wo kɔnkɔn hu yɛmmɔbɔ na dom yɛn nkwa Everybody gye because abusua mente aseɛ kyɛ sɛ nanso agya wobɛyɛ dɛ ne nyinaa yɛ nyame asɛm sɛdeɛ afei mu abrempɔn ahodoɔ ayɛ nyame dea no afei wɔ yɛ mu abusua menka mfa ntuatua ɔsɔbɔ a Asante Akyem Obogu nkwadaa Sunday school nkwadaa a wɔn akɔ camp meeting sɛbi Saviour Church of Ghana mekɔ hɔ na abusua wɔde maame no wɔn kyɛ kakra bi ansa na dwumadi na abɛwie Asante Akyem Obogu Sunday school nkwadaa yɛ a wɔn kɔ nhyiamu na abusua Sunday school nkwadaa yi akɔ nhyiamu awie wɔn sɛ yɛ wɔ asɔre bebree wɔn asɔre no yɛ Saviour Church of Ghana Gidi Asafo no na wɔn sɛ Gidi asɔre Saviour Church of Ghana wɔn headquarters no wɔ Akyem Osiem yɛ wɔ Eastern Region and I want to say Asante Akyem around the Eastern Region. So I'm come free Akyem Asante Akyem Obogu Asante Akyem South. Eko nhyiamu no wɔ Akyem Osiem. Na wɔn akɔ nhyiamu no awie a wɔn ba. Isu so nyinaa yɛkɔ children's camp, Sunday school camp meeting ya. They want say ebi a ne yɛ dɔɔso. Yɛn nyinaa ntumi nkɔ car baako. Ebi ekyɛ yɛn mu sɛ o nkwa ne bi ni kan ɛwɔ car we ni kan fa nkwa we nkɔ. Yɛwie a second batch me fa nkwa we nkɔ. Third batch me fa nkwa we nkɔ. That's the church say we never call kakra. Tin nkwa na kɔ camp meeting na wie ba. Me kyerɛ Asante Akyem Obogu nkwa na kɔ camp meeting na wie. Ya ɔmo ba na ɔmo ba on say bus ne bi di kan e de nkwa na ba. E na another one so ba. Say bus ne bi di kan ba bedui. Second one na ba no. Ɔtwɛm wɔ ɔsiem wɔ aba beduru am say atwedeɛ hɔ baabi. E so ɔyɛ abɛn dwaso nkwanta hɔ. Ya ɔbɛbranchi fa dwaso a yɛ ni Obogu so say Uko Obogu Accra Road no o branch ewura dwaso kwanta na ofa dwaso ku na nkasa mu to bo fa dwaso ansa na okɔ Obogu and dwaso na yɛ district the district of municipal capital for Asante municipal ti dwaso na yɛ municipal capital for Asante Akyem South ti Obogu ka Asante Akyem South mensin no ho dwaso na yɛ o mahin kro to bo fa won ekɔ na we na bus ba kɔ di kiamba second bus e ba no ɔmo kyerɛ sɛ car kɛseɛ bi firi ni ade abusua ma nkwadaa no yɛ akɔ nhyiamu ba nti ase na bɛbɔ mu ma kyerɛ sɛ busua we dem srɛ me nka mfa nka yi na ho ya but me ma yehu the harm kyerɛ sɛ oye na afi we sɛ bi nsɛm asisi wo na nkwadaa firi nhyiamu ase ba na ɔmo te ase na busua abenya akwanhyia na mesrɛ wo didi afa kyɛ me mesrɛ wo paa wo didi afa kyɛ me nkwadaa ketewa no sɛ bi na obi ebi seven nkwadaa no bi ti etimi ti na ya what's my chief abusua nkwadaa no sɛ bi akwanhyia mu yɛ nkwadaa no bi ti ete na abakɔ ne ata ɔkɔ mo kyerɛ no ne atam ne ti atene atam ato ne so ti but ne fa ha no sɛ me ne sin da hɔ no mo nye de ti na to ne so ɔbɛkɔ na nkwa ne bi sɛ twa baako na atwa ne atam ne nsa na to ne nkyɛn ne nan no ato ne nkyɛn nkwadaa nketewa bɛ 30 something kyerɛ kɔ adem sɛ bɛyɛ mo kra me we fifi kan kakra Asante Akyem Obogu abusua na muso tu komo ana awre ho sɛ on sɛ yɛne yɛte nkurom a yɛwɔ Saviour Church gyidifo mu no ɔmo yɛ na ɔmo tight na baabi faako ɔmo na abɔ ɔmo ano ɛwɔ baabi faako ti saa abirɛ no kɔduru Asante Akyem mekyerɛ dwaso a that was July end no baabi Obogu mum abusua ɔmo sɛ wokɔ Obogu kuro no mu a Saviour Church no ɔmo asɔre no baabi faako no ɔmo nyinaa ate ɔmo tena ana baabi ɔmo te no ɔmo bɛ asɔre nti ɔmo twa asɔre no ho ahyia menka ne saa so ɔmo sɛ atena no ɔmo te a ɔmo twa asɔre no ɔmo twa asɔre no ho ahyia so yɛn nua dwaso ɛne Obogu yɛ no ɔmo asɔre no wɔ Obogu ɔde kɔ ɔfo ase kwan so sɛ kɔ akyire kɔ ɔfo ase kwan so na ɔmo asɔre no na saa bere kodu wɔ sɛ yɛ asɛm no yɛkɔ ne akɔ pɛ information akada bɛsoma mansan de esi yɛ ankasa na busua emu a yɛ to the stand sɛ wotu kuro no mu hɔ a ɔho na wokɔdu baabi a ɔmo asɔre no wɔ na ɛwɔ ɔfo ase Asante Akyem ɔfo ase kwan no so a ɔmo asɔre no si hɔ a ɔmo nyinaa te ɔmo atena atwa asɔre no ho ahyia ɔmo te bɛ asɔre no enti wonim wobodu baabi asɔre no no efie bia ho nipa wɔ sɛ ɔmo nyinaa na ɛkɔ asɔre no ɔmo te baabi hyia so enti saa meka yɛ siesie obi sɛ oyɛ pɛ baabi a
Corona Kunya Aquinsia, Savior Church of Ghana, or more committee, no, baby on crying to your teenager. It was a forward and Konya Coach Rena, in Asia one day. I feel no say, and would ye a fine for Ampesamoko, because some Mabusia, Zabi, a good crew, Bogu Kumon. About 2 and a few about tent. 1, 2, if you about tent. Not high about tent. It's I feel 20 tent, now you're bear 20. I am for an hour. As one make see this year, yeah, any share by grace. That's how brand now. All the have and then when you do this astro about to make creative posts. At the master no community one say, "Beya, obi a one year be answer wa worship." And the other number be 7 yami adu no the enkwache am so make yami we ebo no me enkwa nti amen. But story about to community one say, "Beya, he na ebenya bi ahwe." Na abusua Zabre okodu ogogo no mo a, o ma so ni a, efie na twa ho ahia. Because nkwa no na akọ Sunday school ọmọkwa na ọmakọ amụba enti fie bia mu nipa wo enti ubodu an bebusa ase wo bepebe bia se bi nkwara ọmọkọ nhie mu ọmakọ enyame dia no bia ọmọ fie wo afi ọmọ busa se emu dia na mpese mekọ because edoso nti ọmọ ntimi nkyerɛ ba bia se wokɔ ɛna meto mani a afie we wo si abɔ 10 na nipa esu ha ne nkyɛn ya abɔ 10 nipa esu 1 2 ya abɔ 10 na nipa esu obeto na hwɛ no a wo abɔ 10 na nipa esu abusua afie bo abɔ konkwara miensa no ma yi nyame dia afie bo abɔ konkwara mienu People have a concurrent nine. Just a bakukra dear. Many papa na kitchen commona. Also, I know is in pain for the bearman soup. But papa no eka or reminiscing moments with the babeman. Na afi, just a nina dani soon. Nina dani soon the brabo. Ya na enyasem kitwa. There was just say, ha. Do you know I am somewhere this year? Yao. What I'm saying, I'm here to one enemy. It's a story about two community one. There's 7 p.m. I'm in my bar, 6, 7 p.m. So, be any answer, you be start story. It was very sad. You know, see this year, yeah. Just say, it's just quite to say, some cranny be count because you're calling yes, be known to be a cranny to be a woman hospital on a more than party. In your report, said a be no work home, Sabi. And non concord chain. Your cock galam say, you didn't penny, yeah, but I'm penny for quack or lunch. Ade oboase the black park as they say be ya e betimi asori tia galamsey near to galamsey so sa Ashanti exam minister di kan wo ho abami mpanifo di kan ye train sector minister sabi oso afọ na hwe environment onmonyafo ya no etan the central mpia we and afei and am say fa galamsey be to ase na bambofo mpanifo nso ehu wo nti no that was a defense minister Kobe Dr. Omane Boama afei Obuasi is former parliamentary candidate sanse when you Obuasi ntina na was ono so Kobe onabo Samuel Abuaje young man no afei Asante Mantem nti Asante Mantem so afọ ho and NDC abaye free akunyam kwa 2016 no Asante Mantem so afọ former Ashanti Business Minister Dr. Sapon ono so also Kobe no kosi esedo no kosi esedo nketi anan afei empanifo do aka na pekope omo kwa ti do yen kwa sha aske wo Obuasi ama kakra bia no my announcement say omo twɛn na enche Dr. Omane Boama ne mpanyinfo do akaba betu na dwumadi na hyase abusua na wiemuhyɛn a ɔmotemu ɔmokɔ no ɔmonam kwa so kɔ no wiemuhyɛn na kɔpem ama kyese wo de papa no asɔfo ya papa no madifo ne ya papa no malamfo kyese mekyerɛ muslimifo mpanyinfo ɛne nanom madaroma wo de srɛmu a muni nyame ntentan wae ne nsɛ nyame sɛ wo hu sɛ bɔne bi mpo no ɔman ya nyame hu ya mabo bɔne bi mpo no ɔman ya nyame hu ya mabo sanse de esi afiri mu no emote na wo de sɛ nyame sɛ ɔma bi nsi bi never again sɛ nyame sɛ bi hu ya mabo sɛ nyame sɛ hu ya mabo pa na wɔnye nyina emfiri owo ya bi sɛ mu nyame ma bi nsi bi mu awɔ ne Awurade Yesu Kristo di mu nti amen. Afei, to me wrap up with messages now for you, if I give a answer, na wie here. Afei, there is a matter say, oh, bro, that case was a very disheartening case. If I remember, Ghana has suffered this year. No correct, no correct. On my yatin is so affair, no. Afei, God's love say, Kwabena giant. Now, when you soon your fair, oh, so mama, just say, I say, yeah, I do a bit more, yeah, a more huntina, mama, ya patakra and pata, untina mana copasan, but you're saying, me, say, on here mabo na bibia enso enye ye on here mabo na bibia enso enye asumdwe said ya esi etie afei ye nto aswe
yɛntoa so na afei deɛ aka bi anso yɛmfa nsom final message a aka hwan the message for apa then some also be I remember a minister of women and children's affairs came out to say that they haven't heard about it in Ghana. What a poor country. Yeah, I say more. I'm saying she ebra had dream about there. Ebra some we see here na though MC or the mama say wa asante achim south MC in the okohonom. I'm saying na amanfo church abemu mpanyifo ankasa ma woni ade. But actually ebra Dr. Amane bo amamone mpanyifo nwotwe nyame fo mokra say ekonya akwanhia wi mu hyen no. I'm saying no achi Abraham here by Doctor Sapon ye was Santi Mantemana. On my for a ceiling Katian penny for one penny for a car corner. I could see our mamma yako, Edenitis car at the boy. Now that Sap, as some way see, Asante Achim South, a gaso, area or bogu, kumiso, names our honor. A buying catch paying or your mamma and mammy say, when you say MC, you could do a brass and say, only carry. But Tampa could do a brass and racing. MC in the crown to trash at the spot. Tena answer kwa kwa nyame hu nyina mabo na onye kra no tu ya na mo si de ye awe ne rad Yesu Kristo de muti amen abusi am de kopena wo so da se se wo je bre ehwe me Dennis I want to say may we all be great amen Dennis may we all be great no kra afei kai se nyuma kubia da ro na so ya se na mai juma de bro di kan ye OB Trading Enterprise wo kuma se South Interest Junction Mr. So open tally papa ene papa ne perfume papa dia Mr. Tumike na eko OB Trading Enterprise ye wo kuma se South Interest Junction ene ye 28 nyame adoma 31st ya promotion no be ende promotion ni na say OB Trading se min kan cho se wo hwe me sabre na open tally papa open papa ne perfume papa dia sabre bon atete so kakra bi ekro bi akwa abenya bi ti so kwai na kwa jo de na bibia nkoyi emfa ema OB Trading number no 0530 994553 0530 994553 OB Trading Enterprise Kumasi South Interest Junction kwana kwa jibi promotion here and the 31st year perfume here go me hui amon fa from here so martin enya se ko so kwana kwa jibi na bibi anya kama emfa amount as na make for Better Grace Financial Services the amount ni na say Ghana for more America any Canada Mr. Mo Ebano Insurance one and financial assistance yeah Better Grace Financial Services na American for at the amount Mr. Tumike na any Better Grace Financial Services and to an amount and Ghana for more America any Canada kwa say be only Canada na say only America ne mom epokura na usi sika ho na what na open wo Japan o kura hon krata o se fata so on Better Grace Financial Services to an amount e be akoye and so at the amount Better Grace almost service almost funny be a life insurance back they offer life insurance of a college funding long-term care legacy strategies retirement strategies business strategies disability insurance in number here at the amount I'm number 813 408 1084 813 408 1084 and know your Better Grace Financial Services intimate no be intermediary financial group ebia nyame adom kakra ba onsem but aye woni so be insurance company papa obetimi de ho abata no financial company papa obetimi de ho abata na misro this one no bata Better Grace Financial Services misro ene mia me maame na to ase hene egere misro meka otoko hene brempon ene na to ase hene na yi ma we abebia na yankwada wakoma pa ene waboto ni se da wusi edwum na to ni money plant nyame nsura na to ase hene no nsura ne ho kanyin Ohere da na kwesi ba kope nyamma me made ni na wada roma nti so number ni bi phone friends is here 813 408 1084 813 408 1084 Better Grace Financial Service and financial freedom for everyone the Ghana for more America and Canada Mr. Mo money ma me twin komo na onchem kwan a sabi on say insurance hu hia o si sika okobe say we insurance company bi amfa ho amata sabi ebia na ho bia ba wo be de nyama mano da sumna so na mane pare de ne so yakọ ni pe eja pe na ye ho sapi ena mbo nyame bi mu ti ho na amanye bi ama na ho na amanye bi ama na udom si sika na akọ amegye mu na ko ba se bi a wo pension wo sika on betam sika boom di ama se no so si sika nti wo betam sika boom di ama sika boom on betam di ama na tax free yanya utu bia na umpewe ade na ope ti fa number ni bi 813 408 1084 813 408 1084 na bibia enso enye kama na bibia enso so enye asumdwe emfa emma Better Grace Financial Service not just say financial freedom for everyone
financial freedom for everyone. And so I come at the one message be about I'm clear free when I feel your call. Now the can so and to us so okay. And the Doctors for your mom, we have a call the home or say the country Ghana needs strong prayers. And the lies are too much. There's no truth in Ghana now. Ghana. No, my young pieball. And I will go and miss a young pieball. Young pieball near quantity. See, you have a panama so for ne. You have a panama Muslim penny for Nana Madaroma. And the Mutuana Mona Mumwa. Since the Bible would do a beer, you make sure most of quantity or say, Fapamana bones would a crime by down on number from Marco. Sometimes it be a boa and you be an empire, but you was a bomb pie and your bomb pie in the now quantable and you can, yeah. That's a name mine. Different question and say, Uncle no fan uncle to Jordan so moon person, who be fit a man and quatanako. I'm power and no affinity. Your mom pie and say, I say, on one chair, quiet and faso. Chair quiet and faso. Yes, way, chair quiet and faso. Chair quiet and faso. Yere chair quiet and faso. And my until I acquire my dia wumpo. Chair quiet and faso. Yere chair quiet and faso. Chair quiet and faso. Yere chair quiet and faso. Oh, chair quiet and faso. Or don't wait, chair quiet and faso. And my fire to two and I'm on quiet the other the umpo. Share quiet young faso, ye ray, share quiet young faso. I say, okay, meeting when you penny so. That's where we are in you. See a swing, I'm so wanted, and I'm on my BPR, and so any assumption, the BPR, any assumption. Yabusia, and ɛni na abɛpem ase na afei deɛ aka biara yɛde atoa so de ne kɔpɛ wo so nyame nhyira nyinaa na ɔntene nim ɛnkyɛ obi biara sɛ mogye brɛ na mohwɛ da bia mekɔ so ada mo ase firi naano bɛyi na sɛ wopɛm sɛ afei no bɛkɔ awie da bia seda peace na mede ma obi biara abusua sɛ sɛ bi yɛhyɛ aseɛ nkyerɛ no nso nyame ahu yɛ mmɔbɔ ama abusuafoɔ yɛba life bi ambɛhwɛ yɛyɛ video a agya yɛkakra yɛ nyama ambɛhwɛ kamakama nti we can never be ungrateful nti mesrɛ sɛ sɛbi sɛ da bia mo taa akyi na yɛyɛ video amba bɛhwɛ ɛde akoma pa bɛtaa akyi mesrɛ nyame sɛ ɔno nso nkae mo na ɔnyɛ mo so ma akoma so adeɛ ɛmfama mo ɔno nso nkae mo na mo biribiara nsi mo yie mebɔ mpaeɛ sɛ nna bɛn mmiɛnsa aka sɛ na afei akɔ awie adeɛ bɛyɛ owuo yareɛ amane de nyame nyɛ mfirim awurade hu yɛ mmɔbɔ na ɔnkan yɛ ne abusua nka ho na ɔmfa yɛntwa afei ɛnwura foforɔ mu ɛwɔ yɛn awurade yesu kristo de nti amen abusua nyame nka yɛn nyinaa ho moma yɛn ayɛ nkyɛ adɔm sɛ wansa ne akɔ yɛn awurade yesu kristo adɔm onyankopɔn ne dɔ sonson kronkron ayɛ nkɔfa no ɔne yɛn tena ho kronkron ayɛ nkɔfa no ɔne yɛn tena seesei ɛne da nyinaa amen surely abusua baabi ahwɛ mi academy akyi surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever amen ti ɛbɛpɛ mi ebi hyia nyame nka nyinaa abusua bi de ne kɔpɛ na osu mackerel bye bye.